Na wabɔ wo din na afei twa ka ɛda a wo ne yɛ papa Daddy Lumba ntam. Meda wo ase na akonnwa a wode ama me. Okay. Yɛfrɛ me Yawoduro. Okay. Mefiri Nsutare Koɔ. Oh, okay. Me nua nimpɔn ne Charles Kwadwo Fosu. Oh, okay. Aka Daddy Lumba. Woka sɛ wo nua nimpɔn a, wo maame nua ba anaa biribi saa? Me maame nua, wɔ Badu a. Me maame nua ɛne Amisa. Amisa. Oh, okay. Me nua nimpɔn. Okay. Ka ne ho asɛm kakra kyerɛ yɛn. Wakɔyɛ wo nua deɛ, ɛyɛ a yɛtie nyinaa yɛ yɛse yɛse. Wo na wobɛn abusua no anaasɛ woka abusua no ho. Daddy Lumba, n'ahyɛaseɛ kakra, ebia kakra a wobɛteeɛ ne deɛ wobɛhuiɛ no, ka biribi kyerɛ yɛn ɛ. Meda wo ase akonnwa a wode ama me. Okay. Menka ne sɛ me nua no. Okay. Me maame na na ɔne ne kɔ sukuu. Okay. Ɔsɛ osua no. Yɛ kurom ne dua bi si hɔ yɛfrɛ no sobo. Okay. Ne si si yɛfrɛ nyimtiri. Mpɔn mpɔn sukuu ba a wɔn hyehyɛ konko wɔn de bɔ ntwene drums ne wɔn de to dwom. Wohwɛ ade no firi abusua no mu nnwomtoɔ no yɛ adeɛ a Nyankopɔn ayɛ dɛ ɛde kyɛɛ no. Ɛna ɛhwɛ bi mu nso a onipa so yɛ nipa bi a wote ne nnwom a ɔwerɛ ho a ani agye. Wowɔ ayie mu nso a ne nnwom wɔ hɔ. Ne yɛba yɛba nyamesom so mpo koraa ne nnwom yɛ dɛ ɛnyina wɔ hɔ. Wow. Na sɛ wohwɛ ne nnwom a wɔto a ɛtena amansan nyinaa so no a, ahyɛaseɛ nyinaa na ɔde tontora konko yi bi na ɔboro so a. Saa. Na sɛ ɔde firi awoyam nyɛ saa. Firi awoyam saa. Oh, okay. Na mo abusua no mu yɛyi ɔno firi hɔ a na adikanfoɔ no bi aba a wɔato nnwom pɛn anaa? Oh, menka ne sɛ. Sɛ mpanimfoɔ no wɔka no, memfa